ɛyɛ akorɔmfoɔ yi Buronya ɛkɔ n'awieɛ, wɔn nso ama wɔn honhom no so paa, nti yɛsrɛ Ghana polisifoɔ sɛ yɛsrɛ mo asɛsi adeɛ kwan so deɛ mobɛsisisisi mo barrier no ahwɛ ɛyɛ Ghanafoɔ nso yɛn kwan so kakra. Ɛyɛ Kumasi to Nkɔkɔ kwan mu hɔ baabi, ɛyɛ armed robbers foɔ kɔto hyɛ kaa wɔn abɛdi dwa wɔ Nkran ha ɛde kɔ baako, wabɛfa tomatoes kaa ma cargo wɔde kɔ Kumasi Buronya de akɔsom Kumasifoɔ no. Armed robbers foɔ hyia mu na wɔn hyia ɛyɛ kaa no wɔn gyinaeɛ no, ɛyɛ driver ni a wɔn ɛka tomatoes kaa no, ɛyɛ ehu nti anka ɔde ne ho ɛdɔ nwura mu anaasɛ wɔdwane armed robbers foɔ no. Ɛhɔ no armed robbers foɔ ehu ne mmɔbɔ ɛde tuo gu ɛyɛ driver yi na ahɛn mu kun no. Saa abere deɛ, driver no deɛ wɔayɛ Nyame dea ne wɔn a ɛkeka ho ɛte ɛyɛ VIP mu a wɔn gyinagyina no deɛ, wɔn gyina kaa no, wɔn gyina hɔ a mmaa ɛwɔ mu, mmarima ɛwɔ mu, wɔn sɛkye wɔgye wɔn ho nneɛma nyinaa na ɛndeɛ wɔn ama wada fam. Wɔn worɔ bi abɛyɛ 1 hour na polisi mma, kaa bi ama, security bi ama, na kyerɛ sɛ wɔn nya adagyeɛ paa ewia ɛyɛ nipa a ɛwɔ kaa ɛnna kaa bi a wɔbɛfi benkum a na nifa bɛba no, na kyerɛ sɛ yɛgyina mu na yɛde waka ho a apolisifoɔ ɛde ɛdi ɛtie information, because ɛhɔ no wontumi nyɛ kɔ because woyi phone sɛ ɔbɛyɛ kɔ pɛ na kyerɛ sɛ yɛde tuo egyina wo ti mu ano no yɛn. Nti wɔn ani bɔ wɔn so na kyerɛ sɛ wɔn nneɛma deɛ na wɔn agye ne nyinaa na wɔn wie wɔn wie awie yɛ no, ɔbaa baako a ɔno ɔyɛ victim a wɔka ho no, nsɛm a esi yɛ neɛ ɛkɔɔ so, nneɛma a yɛgyina kaa no, wɔn nso ɛde ne mu nsɛm aba. Mmiɛntie ne mmra. Me deɛ, mede me nua kɔ sukuu wɔ ɛyi KTI Kumasi. Nti asɛ traffic nti no, yɛ delay kakra. Nti yɛbɛduruu Freeze paa ɛreba tunnel so. Asɛ baabi a wɔa divert road no, Newmont fo adivert road no ba n'anim hɔ ka ne hɔ naa area hɔ naa. Nti yɛreba no a, yɛtraa Freeze pa traa Freeze pa filling station no. Ne yɛhu sɛ boys bi gyina kwan mu gyina yɛ. Wɔgyina yɛ, wɔgyina yɛ. Nti meteam ka kyerɛɛ driver no sɛ, "Driver, ɛn na deɛ gyina yɛ no, bi a na akorɔmfoɔ wɔ kwan mu." Nti driver no de force turnee. Nka saa na nka yɛabɛn, wohwɛ baabi a meretwa yi a, na yɛabɛn wie. Nti yɛparkeeɛ no na bra baako ka kyerɛɛ sɛ armed robbers wɔ kwan no mu. Na na ntoosi kaa no na edi yɛn anim. Na edi akyi koraa bɛ wohu sɛ bus deɛ, trɔtrɔ deɛ, ɛtumi gyina na nkurɔfoɔ asi saa, nti ɛno no san yɛn ho kɔeɛ. Nti wohwɛ mfini hɔ no, oven baako nso bɛdii ntoosi kaa no akyi. Nti time a bra no gyinaeɛ no a yɛsiiɛ no, sɛ ɔno no, wohwɛ mfini mu hɔ no, ɔno no nso bɛsan yɛn ho bɛhyɛɛ ntoosi driver no akyi. Nti oduruu hɔ no a ɔma gyina ntoosi driver no na ɔne ne mate na ɛte mu. Nti ohuu sɛ ɔmo shoot no na ɔno no di ogyaa ne oven no wɔ hɔ no, ɔtɔɔ nwura mu na ahwɛ ɔde bɛpie yɛn anim hɔ a ɔde gyinaeɛ no. Nti no na ne kaa no nso aka baabi a ntoosi kaa no aparke no a ɔmo shoot driver no, nti na ne kaa no aka hɔ. Esi adeɛ wiase ayɛ den. Wote sɛ maame ne sɛ yɛkɔpɛ biribi abɛdi ɛne me bɛyɛ dɛn ne nam mmaa ɛne mmarima sisi a ɛwɔ Ghana ha, yɛbrɛ. Armed robbers foɔ, srɛ mu a muhu yɛ mmɔbɔ akra.